2024 elections no. Na yɛtete awia yi sɛ awia yi Dr. Owusu Afriyie Akoto ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛrehyia aka nsɛm bi akyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ. Ɛyɛ de asɛm a yɛbɛkɔ Nkrapompere mantam mu na Dr. Owusu Afriyie Akoto nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu a ɔyɛ wɔ Nkrapompere mantam no, yɛde ani akɔ akɔdi akyire. Yɛwura Kennedy Agyapong, wɔno nso akasa yɛ a wɔkyerɛ mu sɛ Nyame yɛ adom na ɔbɛtena akonnwa so 2024 de korɔ no a, wɔbɛhwɛ sɛ mpontu nnwuma ɛbɛtumi abu. Awia yi soso, abusua, ɛka dɛ nka Nigeria ni aberanteɛ bi nka nipa binom ɛsi naboɔ ɛwɔ Nkrapompere mantam mu ɛko no ɛde ɛbɔne ɛna ɔyɛɛyɛ. National Communications Director de ma NPP amanyɔkuo no de ato Ghanafoɔ anim wɔ sɛ yɛmfa ho no deɛ NDC foɔ bɛyɛ de afa kookoo price no ho no ma obi biada mmua. Abusua, wɔani afoforɔ pii no a deɛ akeka sɛ ɛne ɛne sɛ kase a baabi a wɔ bia no awia yi yɛba na yɛde aba bɛsom wɔ yɛmfa seda piesie ɛma nnwumakuo yi. Ɛyɛ Sowes Herbal Clinic. Sowes sɛ wode ɛbrɛ wate sɛ mpo akato ne borɔ ne wawu a, abusua, Nyame adom so wɔbɛsa asɔre. Afei Three Herbal Center, wɔde Three Core capsules ɛna de asɔ yasene. Tabita Clinic nie, wɔwɔ Sɔfo line alignment hɔ nom a woduro no bisa wɔn nsa ɛbɛka no. Dr Abɛɛsi nka nkyerɛw sɛ ɔwɔ tɔnɔ so Apatrapa, Apatrapa new site hɔ nom a, abusua, hɔ na ɔde ne dwuma. Yadeɛ bɛn na ɛtete wɔ deɛ na ɛha wɔ kɔe na wɔnom nhwɛ mfama wo. 21st Clinic nie, da sciatica expert ɛne wɔnom. Afei Cloud Internet, wɔn nso kura mu sɛ etwitwe wɔpa no deɛ ɛbɛtumi aboa mu ahoɔdennuro ahodoɔ a ɛyɛ mizo, ɛna afei 5G drink. Wɔn ne nnwumakuo ahodoɔ yi a wɔnom aso asene a yɛde awia prɔmto bɛka seɛ bɛba bɛso nhyɛ no nso. Yɛdam live ɛwɔ Facebook, ɛyɛ Sompa 93.1. YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Ɛma werɛ mfi sɛ nsɛm ahodoɔ a yɛbɛkenkan no nyina da yɛkoro kyerɛ de akɔgu abɛɛfo ntentan fidie no so, ɛyɛ www.sompafmonline.com. Na yɛ a yɛagye adwa a yɛbɛkenkan nsɛm yi ɛyɛ me Akosua agye wɔ akwadeɛ mbɔten mene me nua. Nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga. Nsɛm yi. Abusuafoɔ, yɛnhyɛ kaseɛ no ase mfɛmfiri abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ wɔnom atena yɛn na sɛneɛ ɛmɔ animosɛm deda no n'ano benada ɛna abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ hyɛ aseɛ wɔn twɛtwɛ Ghana ma adehyɛ din titiriw ne wɔn mu a afei na wɔadi 18 years no a wɔn ntwerɛ wɔn din nkɔ abatoɔ nwoma mu no. Abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ hyɛ aseɛ n'ano benada no a na ɔtwerɛtwerɛ wɔn din saa nso so na wɔn mu a biribi nti wɔn nso so wɔn ntoma ntwerɛtwerɛ wɔn din ne adeade ankɔ abatoɔ nwoma no mu no, wɔn nso so akɔnya aba sɛ wɔn kɔ no wɔn kɔkɔ twerɛtwerɛ wɔn din. Na saa dwumadie no abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ edi no ansa na wɔn ba abɛhyɛ aseɛ no, na abatoɔ kɔmisa no, NDC amanyɔkuo ne amanyɔkuo ahodoɔ bɛn nan bi a ɛka NDC amanyɔkuo no ho de wɔn akɔ akɔgyina kɔɔto sɛ ɛkwan abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ ɛrefa soɔ atwerɛtwerɛ din no, wɔn ne abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ yɛ adwene a ɛnyɛ yie, efisɛ na abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ kyenkyerenkyene a wɔn deɛ wɔn mmaa mu, na mmom ɛbɛyɛ wɔn office ahodoɔ no a ɛwɔ mansini mansini nom ɛne abatoɔ mpɛsua mpɛsua ahodoɔ so no ɛna wɔn ɛbɛyɛ saa di ntwɛtwerɛ no. Ɛnkɔyɛ kane no a wɔn ɛbɛbɛn mu na polling station bi a ɛne ɛyɛ electoral area bia no wɔn etimi kɔ wɔn kɔ twɛtwɛ amanfoɔ din no. Wɔadi wɔn nso wɔn yɛ ɛwɔ wɔn mansini mansini office a ɛwɔ ɔman mu no nyinaa. Ɛno na NDC amanyɔkuo no ɛne amanyɔkuo ahodoɔ bɛyɛ nnan bi ɛka NDC amanyɔkuo no ho ante ase a wɔn ɛtɛbiri abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ de wɔn kɔ gyina kɔɔto na ɛno ma nso ɛda hɔnom. Adeɛ ankye ɛne ɛte sɛ Ghana ni de hyia bi a yɛfrɛ no sɛ Precious Ayita ɛso so atabiri abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ no ɛde wɔn akɔ akɔgyina kɔɔto sɛ kwan a wɔn fa so atwerɛtwerɛ din no, wɔn wɔn ɛyɛ adwene a ɛnyɛ yie. Wɔsɛ ɔsese baabi a wɔteɛ ɛne baabi a wɔwɔ so wɔtwa ɛkwan a wɔwɔ so wɔtwa a ɛde kɔkɔ twerɛ ne din no a wɔntumi mmɔ saa ka no, wɔntumi nsɛe saa adagyeɛ no. Nti ɛbɛyɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ ɛnsesa wɔn mu nsa kakra na wɔn ba nneɛma no mu na wɔn ntwe ma adehyeɛ no sen sɛ ɛbɛyɛ sɛ wɔn deɛ kyenkyerenkyene a wɔn ɛtwerɛtwerɛ din no ɛwɔ wɔn mansini mansini ahodoɔ no office mu. Abusua, saa awura yi a wɔtabiri abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ ɛde wɔn kɔ gyina court no na lɔyafoɔ ɛde nkrataa kɔdane abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ sɛ wɔn asam a wɔn mu wɔ court na ɛbɛyɛ a wɔn mmra court no mmɛyi wɔn ho ano. Abusua, yɛn tete ɛkyɛ sɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ abubu nnua gu wɔn aso mu a wɔn aman saa awura no a wɔtabiri wɔn de wɔn kɔ gyina court no ma n'ano brada no wɔn ahyɛ ase atwerɛtwerɛ Ghanafoɔ adehyeɛ edin. Ɛno ne yɛ teteɛ sɛ wɔnhwɛ yi a na contempt bi ɛyɛ piepiem de ama abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ na ɛno na nnɛ. Saa awuraa yi na lɔyafoɔ ayɛ wɔn adwene sɛ wɔde krataa bɛsan so akɔ akɔma abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ bio sɛ adeɛ no a wɔreyɛ no wɔrebu kɔɔto animtia, wɔrebu mmara so, nti ɛbɛyɛ a wɔmmɛse na wɔnkɔhyia kɔɔto na asɛm no wɔnka na nteaseɛ nyɛ adwuma ansa na sɛ abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ bɛtɔ akɔ so atwerɛtwerɛ amanfoɔ din a wɔnom akɔ akɔyɛ. Ɛno na yɛreteteɛ sɛ abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ no ne awuraa yi ne na lɔyafoɔ no redi kotomamehwɛɔto agodie bi a Jack where are you I am here sɛm yi aba mu ma besi nnɛ sɛ bɛyɛ no benya abatoɔ kɔmisa mpanimfoɔ de nkrataa kɔɔto nsaman nkrataa no ahyɛ wɔn nsam no ɛno nso so akɔ akɔyɛ biribi mmaranimfoɔ de ma awura no lɔya Nii Kpakpo Addo ne Ɔmanhene Yadu Boakye adi nkɔmmɔ anɔpa yi ma ɔkyerɛ sɛ wɔn agu Electoral Commission office hɔ sɛ wɔn te hɔ ara ni sɛ wɔn sɛ wɔn siri pɛ koraa no a wɔn bɛsiri pɛ de nkrataa no ahyɛ mpanimfoɔ nsam sɛ wɔn pɛ o sɛ wɔn mpɛ o. Oh yɛ sɛbe esi injunction application eh nyame sɛ me mɛ Friday no yɛ sɛbe ɔmo Friday no with wei mɛ sɛnde wo document nti na yɛ file contempt no contempt application no yɛ de proof of service no aka ho sɛ yɛ sɛbe wo injunction no a Doctor Dufour case no sɛ yɛ example ɔmo se sɛ ɔmo kɔ so a ɛbɛyɛ contempt me boa. Ɛda asɛm na EC foɔ no kaeɛ berɛ a yɛde court process no kɔma ɔmo no. Thank you! Wo deɛ wo ntie hwee, wo yɛ above the law. Ahaa nti deɛ wopɛ na wabɛyɛ. Eh second one no yɛde contempt no kɔ akɔka ɔmo but yɛn ma yɛn serve ɔmo nwie yɛ serve ɔmo wie a yɛbɛka ho asɛm. Abusuafoɔ nti wei yɛ lawyer ni Kpakpo Addo a wɔreko de ama owura no anaasɛ Ghanani no a watabiri abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ de wɔn akɔ akɔgyina kɔɔto sɛ kwan a wɔfa soɔ retwerɛtwerɛ amanfoɔ din no nyɛ kwan papa soɔ na ɛma amanfoɔ ho akyere wɔnom nti ɛbɛyɛ abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ mmra kɔɔto a abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ ansi hɔ na wɔatɔ akɔ so retwerɛtwerɛ din na asɛ electoral commission foɔ aso yɛ ayɛ hyeɛ efisɛ yɛtete sɛ contempt sɛ mo yɛ aba mu ɛna lawyer no kyerɛ sɛ ɛfiri n'ano ada a wɔde asɛm no kɔɔ court no Electoral Commission mpanimfoɔ ne wɔn di kotomanwe ɔto agodie. Wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛhwɛ wɔn anim mpo ɛna mpɛ sɛ nkrataa no agye wɔn agye na wɔn pɛ o sɛ wɔn mpɛ o ɛnɛ sɛ wɔn sɛ wɔn siri pɛ koraa wɔ court hɔ anaasɛ Electoral Commission office hɔnom a wɔn bɛsiri pɛ de court nsama nkrataa no ahyehyɛ wɔn nsam. Ɛna no benada yi a wɔnom hyɛ aseɛ sɛ registration no wɔnom kyerɛkyerɛ adehyeɛ pii no adin no Asante mantam mu ne yɛtete kyerɛ sɛ nnipa no 2,240, 2240, ɛna wɔn di atumi akɔ nkwa nwoma mu. Wei yɛ Asante mantam mu Regional Director ɛde ma Electoral Commission, Owura Benjamin Mbano bio, ɛna de asɛm yi to so mpa kaseɛ no mu a wɔkyerɛ ho sɛ emu ɔha no nkyɛmu 46.7, 46.7%, wɔn nyina da ɛyɛ mmaa. Na wɔrɛ saa na mɔtuo no a ɛyɛ adeɛ ɛbɛboa papaapa sɛnea ɛbɛyɛ no Nyame yɛ adom a afe 2024 wɔma Ghana abatoɔ no ɛbɛtumi awie mu di. Ɛno da nso ɛnam sɛ all hitches yɛ resolve awie nti biribi akɔ so kama ɛma yɛwie no na difference ɛwɔ ɛno da ne day one deɛ no mu no na so paa. Day one yɛtumi twerɛ din 2240 a na emu 53.7% ɛyɛ mmarima na 46.3% yɛ mmaa. Na nsɛ dwumadi a yɛredie no yɛyɛ ma nnipakuo mmienu bi, ɔnom a na 2020 registration wɔ so na wɔn nya nni 18 years ɛne wɔnom a na wɔn adi 18 years 2020 nanso biribi nti wɔn ntumi antwerɛ wɔn din. Nti first day no wohwɛ wɔnom a na wɔn ani 18 years nti wɔn ntumi antwerɛ wɔn din 2020 na wɔn yɛ 1016, thousand 1016 a na wɔn constitute 45.4% wɔn a wɔn register wɔ day one no. Day one wɔn a wɔn use Ghana Card ɛyɛ 46.4%, wɔde kɔ yi mu ɛyɛ 1040. Wɔn a wɔn use passport na wɔn yɛ 19, percentage wise no yɛ 0.9%, ɛna guarantors no yɛ 1181 na yɛ 52.7%. Wobɛn no da dodoɔ a ɛtwerɛ mu din no da no nyinaa yɛ 4501, na kyerɛ sɛ more than doubled the first day. Na saa afei emu mmarima yɛ 56.8%, na mmaa no yɛ 43.5, 56.5%, sorry. Na mmaa no yɛ 43.5%. Saa nkwadaa no a wɔnnii 18 years, 2020, na saa berɛ no wɔadi wɔn bɛtwerɛ wɔn din no, dodoɔ no ara bɛtwerɛ no ɛno da. Wɔn a wɔtwerɛ din no, wɔn constitute 82.9%. Ɛyɛ sɛ nti yɛ expect sɛ those who are now 18 and beyond no, wɔn mmom na ɛwɔ sɛ wɔba more. Nti wohwɛ a wɔn figure no yɛ 3,731 deɛ, biribi rekɔ so kama. Nti yɛnim sɛ yɛrekɔ yɛn anim no, nneɛma bɛsan a increase ama biribi ayɛ kama. Ɛno akyi, Yewura Bannor san nso toaa so kyerɛɛ mu sɛ Nyame adom so abatoɔ no ne nyina da bɛtumi awia mu di a na kyerɛ sɛ registration no nso de mu ntintiman. Ɛnam so nti no wɔnom hwɛ sɛ biribiara bɛtumi akɔ asomdwoeɛ so na ɔman no yɛnte kutame anaasɛ gyaa me na mmom no Nea wɔnom teteɛ sɛ mmeaɛ mmeaɛ ahodoɔ bi wɔnom a yɛtumi soa adehyeɛ nom ne yɛde wɔn agu bus mu sɛ wɔn kɔ nkɔ register saa adeɛ no deɛ wɔn ka sɛ tia mmara. Sɛ registration no yɛ online that is the basic ayi a yɛn nyinaa ɛsɛ obiara nyɛ. Na mmom sɛ challenges bi ba na sɛ online no network no ntumi nyɛ adwuma a yɛbɛtumi aswitche up to another kit a yɛbɛtumi aswitche to offline registration. Oh you see online no deɛ Ɛwɔ nneɛma bebree ɛwɔ soro kyɛn offline no. Te sɛ online registration no a, nipa no atwerɛ ne din dada, ɔde ne nsa ato afidie no so ara ɛbɛka kyerɛ wo. Ɛna woyɛ nso a straight away ɛbɛkɔ data no mu. Nti ɛboa ma yɛn adwuma no kɔ ntɛm but offline no yɛyɛ wie a agye sɛ yɛsan export de kɔ. Matching, ɛyɛ biribi wɔ hɔ wɔfrɛ no matching facility bi. Wɔhwɛ sɛ din no yɛde rekɔ no, ɛnni database hɔ dada anaa ansa na adjudication ne saa nneɛma nneɛma bebree nso. Offline no bɛkɔ ntɛm but wo process a, ɛno no take more time. Wo register a, onipa no yɛeɛ no ara nya nkɔɔ database no mu. We need to work together nti sɛ woyɛ no ara wie a, even wo export data no koraa no biribiara tumi si. W'awia ne data no koraa nkodu. Na afei ɛba saa gye sɛ yɛbɛfa kit no de kɔ Nkran. Da biara saa na yɛyɛ no, yɛbɛyi storage ayi no wɔ mu de kɔ Nkran na yɛahwɛ ahunu sɛ deɛ yɛ export yɛ nyinaa no. But sɛ woyɛ no online deɛ ɛyɛ direct, na kyerɛ sɛ wonni haw biara, nipa no nso atwerɛ ne din awie, onim sɛ wanya ne card ɔkɔ. Na. Nea yɛtee ne nka yi yɛ Asante Mantam mu Regional Director de ma Electoral Commission, Owura Benjamin Banobio. Abusuafo egu so a ɛde mo gyina Asante Mantam ase ne Abatoɔ Kɔmisa ne mpanimfoɔ mu di ntwɔtwɔɔ no a ɛrekɔ soɔ wɔ ɔma yi mu no. Na abusua ɛfiri n'ano brada no de bɛsi ɛnnɛ yi awoɔ yi a yɛrekasa yi Abatoɔ Kɔmisa ne mpanimfoɔ hyɛ aseɛ sɛ wɔn retwɔtwɔ Ghana ma adehyeɛ din titiri ne wɔn a wɔadi 18 years ne wɔn a Biribi nti wɔantumi antwerɛtwerɛ mu din de akɔ abatoɔ nwoma no mu no. Deɛ yɛreteteɛ ne sɛ wode w'ani kyerɛ Asante mantam ase yi no a, asa ahokeka no reyɛ aba fam sɛdeɛ kane ne yɛnim sɛ amanfoɔ gye bum gye twi kɔ registration centres ahodoɔ no kɔtwerɛtwerɛ mu din no. Yɛn nteteɛ a yɛreteteɛ kyerɛ saa sɛ ahokeka no wɔ fam pa ara. Titiriw ne sɛ wode w'ani kyerɛ ɛyɛ Sɛkyerɛ Afram Plains abatoɔ mpɛsoa so wɔ Asante mantam ase yi a, abusuafoɔ deɛ yɛreteteɛ ne sɛ nnipa no wɔtuatua mu mako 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 mako. Drɔbɔnso abɔnten so na ɛyɛ wɔn district capital. Na ɔpanin a ɔno na ɛyɛ director a ɔhwɛ special duties so de ma NDC amanyɔkuo no, Yɛwura Fuseni Donkor rekyerɛ sɛ deɛ ama ɔkeka wɔ Sekyere Afram Plains ne ne mpɔtam Drɔbɔnso asɛ wɔ fam na nnipa no tuatua mu mako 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 no nyinaa yɛ sɛ nnipa dodoɔ no ara agye sɛ wɔtwa nsuo nom ne adeadeɛ ansa na Wɔatumi aba drɔbɔ nso abɔnten so aba abɛtwerɛtwerɛ mu den. Enti sɛ nipa no, sɛ wannya ebia mmoa bi, ɛna wohwɛ binom nso so baabi a wɔhyehyɛ nkura nkura, wenam da ne anwurofi nom ne adeade, baabi a ɔhyɛ pɛ ɔbɛtwa kwan aba abɛtwerɛ ne din saa no a, sɛ ɛnyɛ adeɛ pa na ahia no a, wɔyɛ a no nyɛ adeɛ a ɔbɛha no sɛ wɔba no aba abɛtwerɛtwerɛ din. Ɛno nti na ade w'ani kyerɛ Sɛkyerɛ Afram Plains ne ne mpɔtam a nipa no tuatua mu mmaako mmaako saa. Yɛwura Fuseni Donkor. Director of Special Duties de ma NDC amanyɔkuo no ne nkɔmmɔ a wɔne yɛ bɔeɛ kakra ne soboɔ a na ɔde bɔ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ sɛ wɔn na ɛka ho bie ama sɛ afei di ntwerɛtwerɛ no nipa no tuatua mu mako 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 saa. What is happening ne sɛ so far no deɛ yɛn register any chaotic scenes biara but unfortunately machines no a ɛreyɛ adwuma no na asɛ numbers no a na anka yɛ expect sɛ ɛbɛtumi a register at least hundred and above koraa ɛnde ka wobɛhu sɛ something is happening. Nnipa tumi bɛgu hɔ ebia 150, 120, wɔn ayɛ ara ebia 30, 40. Wɔn se machine no ɛn respond. The whole of Monday ɛyi yɛfrɛ no sɛ Tuesday no, Wednesday no yɛyɛ nipa, what do you call it, Tuesday no yɛyɛ nipa 40, ɛnora yɛyɛ nipa 62. Wahu? And this is just yɛfrɛ no sɛ Drɔbɔnso o. Yɛn nuanom a wɔwɔ Anwinofi, if they want to come to Drɔbɔnso a, they have to go through Seneso, go through Atebubu, afa car from Atebubu to Mampong, from Mampong to Kumawu, ɛyi Nsuta anaa Kumawu, ansa na wɔn afa from Kumawu to Drɔbɔnso. In and out from Anwinofi to Drɔbɔnso ɛyɛ 300 cedis. Woba no asa akɔ kɛkɛ. Nti imagine sɛ nipa no fa guarantor aba a, nipa baako pɛ ɔbɛ register kɛkɛ na ɔbɛbɔ ka bɛyɛ sɛ 9 million. Adɛn na Jean Mensa ɔyɛɛ saa? Bɔne bɛn na yɛayɛ? Seesei a me ne wo kasa yi, yɛn nuanom a wɔwɔ Abura electoral area, they are cut off because of nsuo no. Gye sɛ wɔboro nsuo ansa na wɔaba. Yɛn nuanom a wɔwɔ Fumsua, wɔn nso so yɛ cut off because the Akuma river is up, they can also not cross. Nti wɔn na wɔbɛka kyerɛ sɛ ɔntake saa risk no a ɔnsan boro nsuo ncross mbɛduru Hamidu ansa na wafa car 80 kilometres abɛduru Agogo, ansa na wasan afa car firi Agogo abɛduru Kumawu, ansa na wafa car from Kumawu to Drɔbɔnso just for registration. Ɔmanhene, wo koraa anka wobɛyɛ. Yɛn nuanom a wɔwɔ Yakubu, wɔn nso so nsuo no nti they are also cut off. Mpantandwofoɔ ne Prɛkɛsɛ ase Nyame anifoɔ no koraa deɛ, yɛnka wɔn asɛm. Drɔbɔnso is just at the edge of the district o. Wofa Kumawu a na waduru Drɔbɔnso. So if you are making arrangement for Sekyerafram place na ɔde Drɔbɔnso yɛ center, you are punishing us. Abusuafoɔ, wei yɛ yɛwura Fuseini Donkor, wɔno na ɛyɛ panin pa a ɔhwɛ special duties ne ho nsɛnsɛm soɔ ɛma NDC amanyɔkuo na na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛberɛ a wɔn mu brɛ ɛwɔ Sekyerafram Plains ne ne mpɔtam sɛ kwabrane sɛ bia wobɛfiri Anwurofi anaasɛ bia Wenam danom ne adeade na wobɛwura mu a akɔfa sene nom akɔfa ateebu na ade aba a abɛsi Kumase atoa so akɔ Mampo anaasɛ ebia Kumawu na wakɔ Drɔbɔnso sɛ wokɔ akɔtwerɛtwerɛ wo din a, abusuafoɔ, sɛ ɛnyɛ adeɛ na ahia saa nipa no a, woyɛ no dɛn? Ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛba sɛ ɔba abɛyɛ saa adeɛ no. Ɛno nti na ama seesei abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ wɔn rebɔ wɔn soboɔ no. Na abusua, ɛnyɛ Asante mantam nko. Wode w'ani kyerɛ Pru East abatoɔ mpasua so a, abusuafoɔ, wɔn nso so no, yɛse adehyeɛ ne brɛ a wɔn brɛ hɔnom pa ara. Ansa na wɔatumi aduru baabi a wɔsɛ wɔkɔtwerɛ wɔn din no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔbaatan no bi rekyerɛ sɛ ansa na ɔbɛtumi de ne ba atwa nsuo akɔ akɔ akɔduru bea a ɛwɔ sɛ ɔkɔkɔtwerɛ ne din no, na ebia wammɔ ka koraa no, ɛnyɛ bɛyɛ hundred Ghana cedis anaasɛ ebia 150 Ghana cedis ansa na ne ba no watumi de no aduru bea a ɛwɔ sɛ ɔkɔ na ɔkɔkɔtwerɛ ne din. Abaatan no bi nsɛm a abusua wɔde to yɛn anim ne kodoɔ a ɛwɔ sɛ wɔkɔtena mu twa nsu kɛseɛ no ansa na wɔatumi akɔ akɔtwerɛ wɔn din. Abusua, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ yɛn ani so adeɛ yi. Na yɛnya nteɛ bi sɛ saa limited registration no yɛmbɛyɛ no wɔ office. Na yɛ a yɛfiri nsu so na yɛfiri Dɔmeabra. Firi Dɔmeabra ɛba Yegyi ha a yɛ office no ɛbɛyɛ bɛyɛ 40 miles away. Nti woba no eh, even ordinary days kura eh, eh, market day no yɛgye 50 Ghana in and out na kyerɛ sɛ 100 Ghana fom. Na sɛ nsuo no ayiri no, nsuo no afa hɔ no nyinaa. Wobɛ adwa ɛɛ Kwasiada a 50 cedis ɛɛ bra Yawoada wokɔ a ɛyɛ ɛɛ fort ɛɛ 140 nti wokɔ ne woba yɛ 1.4 1.4 na ansa na deɛ wobɛdi. Sɛ nka nokorɛ limited register a yɛsi yɛn yɛ no district level no ɛyɛ adeɛ a ɛmboa yɛ ne sɛ nti no yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ paa sɛ yɛn mfihyeɛ wɔ hɔ te sɛ afe a yɛawura mu no nsuo ayiri ama nipa hu baabi a ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ di ne nan abɛsi mpo. Ne good fare abɛyɛ registration wɔntumi nti anka ɛbɛyɛ yie a yɛsrɛ wɔn wɔn mmoa yɛ saa limited registration no ho asɛm nti wɔn mbra hɔ mbɛyɛ registration no ma yɛ yɛsrɛ wɔn ara. Abusua, nti wei yɛ abaatan binom a ɛwɔ Pro East abatoɔ mpɛsua so wɔn akosɛm a agya wɔn fa mu a ɔyɛ abaatan a wɔpɛ ne ba yie sɛ ne ba bɛkɔ akɔtwotwo ne din na agya watumi ato aba no bie agye so ɔtena kodoɔ so na ɔtena kodoɔ no so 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 a so ɔbɛtwa akɔ akɔduru baabi a ɛwɔ so ɔkɔtwerɛ ne din no wanweɛ koraa da no koraa a wɔkɔ no wɔntumi nkɔ nkɔtwerɛ bɛtwam bɛyɛ mmienu baako biara so so no so ɔka so ɔkɔ aba a wammɔ kakra no bɛyɛ 150 anaasɛ 100 Ghana cedis nti wɔn srɛ mpaninfoɔ sɛ sɛ nka wɔn bɛma tiritiri mu a nka ɛbɛboa wɔn mu paa. Abusua yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na ɛno ada NPP amanyɔkuo no wɔn yɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ balloting de ma adehyeɛ bi a wɔn hwɛ sɛ wɔn bɛtumi apere frankatu no diberɛ de ama amanyɔkuo no nam so ama mmarahyɛbadwani a wɔgyina mu de ma adehyeɛ wɔ Asen Central abatoɔ mpɛsoa so Yewura Kennedy Ɔhene Agyapong papa yi wɔn nso rehwɛ anim sɛ wɔbɛtumi atu frankaa no bi ɛna wɔkyerɛ sɛ hwɛ ma obiara akoma ntutu Nyankoropɔn yi adom na sɛ wɔtumi di nkunim November fourth no a na Nyame yɛ adom 2024 Ghanafoɔ san ato aba ma no a oo obiara nsu biam sane sɛ wɔbɛbiebie nwuma paa nwuma bɛbu ɔman Ghana mu na ɔno ne tactics a ɛkita noɔ no nyɛ asɛm ketewa koraa deɛ ɔde ba no ɛkyɛn kuro yi enti Ghanafoɔ nyina da nya ne mu gyidie. Thousand anaa 100,000 anaa yɛma wo 50,000 koraa a, divide it by 48 months na hwɛ every month sika a wobɛnya. Sɛ ɛno ɛbɛtumi ahwɛ wo forever and ever de a, ɛneɛ w'ankasa kɔto w'aba. Mom, nea meka ne sɛ me yɛnni sika akyi. I'm tested and proven sɛ when it comes to employment, all the candidates, nobody will beat Kenneth Agyapong. And that is what I stand for. Enyuma a mabiebie no, woma me opportunity a, mɛsɛ abiebie nnwuma no akɛseɛ ama mmeranteɛ ne mmabaawa anya bi ayɛ. Me, adwuma a ɛnni kurom ha nti ɛna mayɛ sɛ no, ɛwɔ sɛ metumi bɛdi Ghana anim na metumi create job opportunities ɛma the youth of this country. Me ne wo kasa yi, maka youth, maka youth, maka youth. I'm stressing on the youth because they are the future of this country. But the current situation, the future of the youth of this country ɛyɛ bleak. Ɛɛ nkuranhyɛ biara nim. Nti mɛsrɛ delegates sɛ yɛkɔto aba no November 4th a, momma yɛnwene yɛasetena mu, momma yɛnwene yɛn mma daakye, na yɛnhwɛ ho nto aba pa. Ɛnnɛ sika biara a yɛde bɛma wo no, wodi a ɛbɛsa. Na mmom sɛ wowɔ permanent job a, wo yareɛ mu no, wobɛnya sika akɔhwɛ wo ho. Sɛ wo ba nya adwuma yɛ a, ɛberɛ a woyareɛ no, wagogo koraa no, wo ba nso bɛtumi anya biribi de abɛhwɛ wo. Ɛno na yɛfrɛ no development. Wohwɛ thousand anaa 100,000 anaa yɛma wo 50,000 koraa a, divide it by. Abusua wei yɛ Asen Central mmarahyɛbadwani Yewura Kennedy Ɔhene Agyapong. Abusuafoɔ yɛgu so ara de mo gyina NPP amanyɔkuo no ballot na nnora a wɔn kɔ kɔ yɛɛyɛ ne abusua abatoɔ a wɔn boaboa wɔn ɔdomfoɔ yɛ adom a November bosome ne da ɛtɔ so ɛyɛ ɛnan wɔnom akɔ akɔto akɔ akɔ yi panin baako a ɔbɛkuta frankaa mu de ama NPP party no ɛde wɔn anim de wɔn akɔ 2024 elections no na ɛno ne yɛteteɛ sɛ awia yi a Doctor Owusu Afriyie Akoto a NPP amanyɔkuo no nnora ballot na wɔyɛeɛ, ɔkɔtɔɔ so mmiɛnsa. Yɛate sɛ ɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ wɔ n'atenaeɛ a ɛwɔ Nkrapompene mantam. Yɛnnim ade korɔ deɛ a ɔreka de akyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ. Yɛnkɔ Kojo Baafoɔ hɔ, ɔno na ɛto yɛn nkra firi Nkran. Ɔwɔ aseɛ bi, yɛnkɔbisa no sɛ ɛyɛ deɛ asɛm a. Kojo, ma, ma hann. Meda wo ase me nua. Na ɛyɛ deɛ asɛm na Doctor Owusu Afriyie Akoto bɛka de akyerɛ Ghanafoɔ yi? Well, asɛm no tenten ne ne tietie nyinaa ne sɛ ɛnora yɛkɔyɛ ballot no tɔ so mmiɛnsa. Nti no mmiɛnsa no a watɔ so no kyerɛ sɛ nkonimdie wɔ n'afa. Nti mmerɛ awie duru sɛ delegates ne NPP ma nyinaa wɔn kae no na wɔn to aba ma no deɛ ɛyɛ November 4 na ɔbɛyɛ flag bearer de ma NPP Ɔsom Kokroko party no. Na nneɛma a wayɛ ama party no firi berɛ a wɔhyɛɛ party no ase no, wɔno ne JH Mensah na ɛhyɛɛ aseɛ tee external branches a wɔdii kan tee first one wɔ London a ɛnnɛ wohwɛ NPP mu a external branches no adɔɔso a wɔwɔ mmaako mmaako ɛyɛ 27 external branches nti ɔno no de yɛ one of ne achievement sɛ ɔyɛ founding fathers de ma external branches no. Saa ara nso so na NPP wɔ opposition no, ɔdii MP two terms wɔ Kwada so a na ɔwɔ parliament no, na ɔkasa, ɔyɛ ranking member de ma Food and Agriculture and Cocoa Affairs wɔ parliament a ɔdii mu tintiman ara ma NPP tumi winii tumi no ɛbaa afe 2017 a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛɛ no Food and Agriculture Minister, ɔkɔɔ cabinet a ɛnam no so ama Planting for Food and Jobs ɛnnɛ ate atese wɔ Ghana ha nyinaa, ɛnnɛ wofa baabiara a aduane ne bɔɔdeɛ abu a ɛnnɛ koraa kookoo boɔ nso so akɔ soro no, ne nyinaa yɛ nneɛma a ɔno Dɔkta ɛyɛ Afriyie Owusu Akoto ɔno ayɛ a ama biribiara akɔ so. Nti NPP foɔ ɛrekɔto aba November 4th no a ɔno ne ne candidate a ɔsɛ fata sɛ ɔbɛtumi adi party no anim na wɔakɔ akɔgye tumi no de ama wɔn afe 2024. Nti ɛno ne ne nnɛ nsɛm a ɔde bɛto dwa sɛ ɛnnɛ NPP foɔ ɔda wɔn ase sɛ wɔn ahyɛ no animuonyam ama first five no ɔka ho. Nti wɔn kɔ yɛ balloting nso ɔtɔ so number three nti no wɔn nkae no na wɔn nto aba ma no na ɔmmɛyɛ flag bearer mfa ma party no. Nti ɛno ne nsɛm a ɛnnɛ awiei wɔde ato yɛn anim yɛ. Na Kwadwo neɛ na yɛteteɛ sɛ ebia ebi bɛ step it down, Doctor Akoto bɛ step it down, Francis Adanimo bɛ step it down, Honourable Kennedy Agyapong ebia ɔbɛ step it down ne ate adeade no wannhwiahwia biribiara ante biribiara ɛwɔ ne office hɔnom kakra bi koraa biribiara amfa w'asom kakra biara. Wohwɛ Doctor Koto yɛ n'anim a ɔyɛ over confident paa sɛ ɔgyina contest no mu. Na ne nkasa yi mu koraa ɔde to dwa sɛ contest yi a wɔkɔ yi ɛnyɛ ntɔkwa ɛna ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛsɛe party na mmom ɛwɔ sɛ ɛde party no nkabom ɛna ɛde ba. Nti ɔno ɔfeel sɛ ɛwɔ sɛ nnipa no nyinaa yɛ baako na wɔde wɔn akyi taa ɛtaa baako akyi na ɔkɔgye tumi no. Ɛno no yɛ ɔno n'asɛm a ɔkaeɛ. But sɛ wotie n'asɛm na ɔkaeɛ no deɛ a, na ɛyɛ sɛ ɔfrɛ for nkabom na ɔwɔ sɛ ɛka sɛ nipa baako na ɔwɔ sɛ wɔto aba ma no na ɔdi wɔn anim. But nipa baako no, sɛ ɛyɛ hwan sɛ ɛnyɛ hwan no deɛ, obiara ɛrepere ne ti. But ɛnnɛ de ɛrekɔ yi deɛ, ɛɛ mɛka sɛ ɛnora na yɛakɔyɛ balloting. Ɛna abatoɔ koraa no, day no a yɛreto aba no koraa no, nsakraeɛ tumi ba. Nti no from now no ara kɔpem November fourth no deɛ, eh, biribiara bɛtumi asi. But wɔn a ɛna wɔn kɔyɛ balloting no deɛ, obiara yɛ confident sɛ November fourth no, nnuru hɔ na ɔda so wɔ contest mu. Koyo yɛda ase meyɛ na wase wai na ne aka no fo aso tototo fam biribiara ni so so ɛbɛsa aba wo nkyɛn bio abusuafoɔ wei ɛyɛ yɛ kotie bɛsiafoɔ yɛ professional kɔnkɔnsɛne a ɔto yɛn nkra de firi Nkrapompene mantam mu Kojo Baafoɔ ɛna yɛkɔɔ ne nkyɛn no Doctor Owusu Afriyie Akoto kane Agric Minister kane Kwadaso Mmarahyɛbadwani a NPP amanyɔkuo no frankaatufo adwa wɔ pere bie wɔda nɔmba tre. Ɛnɛ awia yi a ɛna ɔne nsɛmtwerɛfoɔ abɔ tu man kakra sɛ obi biara a ɔbɛgyina baabi aka saa sɛ akansie no wɔtwe ne ho asi nkyɛn wɔbɛfiri mu wɔbɛfiri mu ne adeade no wɔyaa no ne nanum na ɛkeka noɔ na wɔtitie wɔgyinam paa yɛ a kwan biara so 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 no wɔbɛdi nkunim wɔ November abatoɔ no mu. Dɔkta Richard Ahiagbah yɛ National Communications Director de ma NPP amanyɔkuo no na ɔrekyerɛ sɛ adeɛ a NPP ntumi nyɛ koraa no na nyɛ sɛ wɔde sika hyɛ Ghanafoɔ bɔtɔm, wɔn afoɔ ho tɔ wɔnom, sika abuo, aduane nso yɛ botwoo. Ɛna ano ada wɔkyerɛ sɛ kookoo boɔ yi a wɔto mmoa yi, NDC foɔ munu yi a wɔn de kum wɔn ti kɔ apa kyerɛ sɛ wɔn ntee bi da sɛ NPP foɔ atumi ayɛ adeɛ a obi nyɛɛ bi da wɔ ɔman Ghana mu na Abibirem atɔeɛ koraa mpo no regye nhini wɔ hɔnom. Na ɛnam so nti na nnɛ NDC foɔ wɔnom afa no asɛm paa ama nnɛ wɔn nam na wɔn rekeka sɛ ae kookoo boɔ no koraa a yɛatom no koraa mpo no nyɛ nokorɛ aban no korɔkorɔ adagyaw ne adeade ɛna wɔn de nenam resɛe Ghanafoɔ adwene. Na wɔfa saa akwanya no so na wɔaka ama obi biara ate sɛ ade biada NDC foɔ bɛka biada Yesu din mu anyɛ adwuma. Enti Ghanafoɔ mo obiara mfa no asɛm hia bi na nka mfa nsɛ 2024 wɔnom agyina so de ato deɛ tia NPP amanyɔkuo no. Ghana nkɔsoɔ ne yɛpɛ. Sɛ ɛyɛ NPP o sɛ ɛyɛ NDC o, adeɛ a yɛsrɛ mo no ne sɛ momma yɛnka asɛm no ma ani nna hɔ. Wei ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ wohu adeɛ no mu ansa woabisa anaasɛ woate aseɛ sɛ deɛ ɛrekɔ nie. Ɔnte sɛ adɛn yi na yɛretɔn no 2600 anaa adɛn na wɔretɔn no sei. Yɛkyerɛkyerɛ mu a wobɛte aseɛ sɛdeɛ matumi akyerɛkyerɛ mu yi a woahu sɛ 3600 no a wɔreka no yɛ n'ani. Afei na aba abɛte ɛka a wode fa nneɛma no akɔ market ne insurance. Enti sɛ wote firi mu a wonim ahe a ɛbɛka. Na yɛanka ɛno anhyɛ hɔ sɛ afei na yɛbɛte ka wɔ mu. But yɛn nneɛma akuafoɔ no deɛ yɛate biribiara afiri mu ayɛ a sika a ɛkɔ wɔn bɔtɔ mu straight ɛnyɛ afei na obi bɛdi akyire aba abɛka sɛ ɔregye wei na ɔregye bi afiri mu. Enti. Ne yɛka sɛ NDC foɔ ankasa nso so no, sɛ ɛnnɛ yɛ kookoo sɛ ɛbɛyɛ a akuafoɔ a wɔyɛ kookoo ho adwuma no bɛnya mfasoɔ no, NDC foɔ ammɔ mmɔden aberɛ a na wɔwɔ aban mu sɛ wɔbɛyɛ sɛ kookoo no bɛso bebree. sɛ nnipa bɛnya ho sika. Sɛ yɛtɔn no teku koraa na wonya wonya no dodoɔ a, sika bɛkɔ so. NDC foɔ anyɛ nhyehyɛeɛ biara saa. Aban yi baeɛ yi, yɛayɛ nhyehyɛeɛ a aboa ama kookoo dua a ɛtumi so deda no, ɛtumi so bɛyɛ 20 bi no. Seesei no, nhyehyɛeɛ a yɛde aba ama sɛ kookoo dua baako koraa tumi so bɛyɛ 100 ne 300 ne akyi. Wei yɛ adeɛ a ɛde sika ba akuafoɔ bɔtɔ mu. Nti na ɛnyɛ price na yɛnya ama wɔn anaasɛ ɛboɔ a akɔ soro kɛkɛ na yɛnya, but yɛde nhyehyɛeɛ aba a ɛboa sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛnya kookoo no ama no akɔ so sɛ. Ɛno akyi, Ɔpanyin Pei san nso toaa so kyerɛɛ mu sɛ 2019, 2020 crop year no, Ghana aban ne Cote d'Ivoire man no ayɛ nhyehyɛe bi, ɛno nso nie. Income differential. Ɛno no yɛ President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo anisoadehunu a ɔbaeɛ kyerɛɛ mpanimfoɔ sɛ, Ghanafoɔ yɛdɔ kokoo, yɛ kookoo nso so yɛ papa. Kookoo yi, yɛ farmers wɔbɔ wɔn ho mmɔden dɔ brɛ yɛ wei na wɔabɛfa yɛakɔyɛ chocolate ba a ho sika wɔnya ho sika bebree. Enti yɛne wɔn nkɔ kɔtena ase. Na ɔfrɛɛ ne yɔnko Ivory Coast president tenaa ase na wɔyɛɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛde nsesaeɛ ba yɛn kookoo no mu. Yɛnim sɛ yɛn kookoo no yɛ papa, Ghana ne Ivory Coast yɛ kookoo. Wiase a kookoo a yɛproduce nyinaa Ghana ne Ivory Coast produce about 60%. Enti no yɛn kookoo no deɛ yɛpɛ sɛ yɛtɔn na momma yɛ yɛ farmers no some support bi a ɛbɛboa wɔn. Wɔde saa nhyehyɛeɛ yi guu kwan mu ama yɛnyaa ho mfasoɔ $400. Enti 16 bags biara a obi a ɔyɛ koko biara no wonya 16 bags a, wonya $400 a ɛbɛyɛ sɛ 4600 in Ghana cedis, $400 no sesa ba Ghana sika mu a ɛyɛ 4600. Enti no sɛ wadɔ na wanya 16 bag no, first na ne yɛtɔn koko bag baako 800, wobɛnya bag bɛyɛ six. a ɛyɛ free because of that $400 no a yɛde aka wo sika no. Ɛno no yɛ nhyehyɛeɛ a President Akufo Addo de baeɛ. Nti wei no na yɛrebisa sɛ between ɔmanpanin a ane aban a atumi anya nsusuiɛ akɔfa saa mfasodeɛ yi $400 a ɛyɛ 4600 Ghana cedis de abrɛ kokofoɔ saa kwa ɛne aban a ɔbaeɛ. Wantumi anyɛ saa amma kokoo akuafoɔ. Na ɔno no akɔ akɔgyina asɔredan mu wɔ Ahafo ɛka kyerɛɛ sɛ deɛ watumi abɔ ne ho mmɔden akɔnya saa $400, 4600 mfasodeɛ yi abrɛ Ghana akuafoɔ no, ɔno na wammoa akuafoɔ. Ɔno na wammoa kokoo. Abusua no yɛtee ne nka yɛ National Communications Director de ma NPP amanyɔkuo no, Dɔkta Richard Ahiagbah. Na abusua kookoo kookoo nsɛm yi ara ɛna ɔpanin Fifi Boafo a ɔno nso so ɛne amansan di nkɔmmɔ ma Cocoa Board adwuma no yɛ ne sɛ NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ dede a wɔyɛ no wɔ kookoo boɔ yi ho a Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo de kɔtoo dwa n'ano ada wɔ Kumasi abɔnten so no ɔdwene ho a wɔnte aseɛ. Ɔbisa sɛ anyɛ biara no ɛyɛ NDC foɔ no na ɛnte ɛkwan a wɔfa soɔ hyehyɛ kookoo boɔ no anaasɛ ɛyɛ boapayɛ bi na ɛyɛ wu no. Yɛn Wura Fifi Boafo de saa nsɛm yi too dwa wɔ aberɛ a na Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ ne no redi nkɔmmɔ rebisa noɔ sɛ NDC amanyɔkuo nsɛm a wɔka ne sɛ asɛ mokora ntomu no a mode aba sɛ ae ɛfiri ɛyɛ afe yi kɔ no kookoo bag baako biara no bɛtɔ no bɛyɛ 1308 Ghana cedis no asɛ mobu akuafoɔ no ɛyɛ wɔn bu katɛɛzan wɔ nom, efisɛ mo no, ɛboɔ a mode rekɔ akɔgye wɔ dwammaa soɔ no, nea mode bɛma akuafoɔ deɛ, na saa sɛ bu ara na mobu akuafoɔ no. Wɔkyerɛ sɛ NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ ne wɔn nsɛm a wɔkeka no, kookoo boɔ ho nhyehyɛeɛ ne kwan a yɛfa so si gyinaeɛ wɔ ho no, ɛyɛ tea na wɔn nte aseɛ. Yɛwura Fifi Boafo nya aboterɛ kyerɛkyerɛ nsɛm mu sei de kyerɛ yɛn kakra. Has been based off lack of understanding first of all how the system operates and secondly basing it on assumptions that do not exist. I'll start with the interbank rate. I heard my friend Honorable Eric Opoku spend over 12 minutes going back and forth and trying to understand why the figures quoted by the chief executive does not correspond with an inter interbank rate or the interest rate used. The interest rate used is actually 11 exchange five. rate. The exchange rate, sorry, is 11.5. And it is 11.5 which was provided by the Bank of Ghana. Bear in mind, it is not a one-off thing where the season is open today and all transactions are done today. And for that reason, you have to use the exchange rate for the day. So the exchange rate that was used was actually 11.5. And if you use 11.5, you get the actual figure that was quoted. So you do not have to bother yourself with all the mathematics and all the semantics that was done with it. And the truth is that if you read the president's speech, when the president was doing the announcement, he indeed said that the exchange rate used was 11.5. So it was surprising that they did not pay attention to the, the information that was out there, chose to set their own questions, and decided to proceed on that tangent. Whereas the information is available. All the newspapers that published the story actually made mention of the fact that the exchange rate used was 11.5. But it is important I go, I, I set this up so that everybody who is listening, because yes, at this point in time, it turns into a political debate and people do not get the actual story or what really information is. Cocobod uses futures markets, we do forward sales. And the forward sales, there are three key reasons why we do forward sales. It actually Abusuafoɔ wei yɛ ɔpanin Fifi Boafoɔ ɔhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ɛma Cocoa Board adwuma no na wɔnya aboterɛ ɛbɔ bɔsoɔ kyerɛkyerɛ mu ɛkwane a ɛgye ɔmo plase plase yɛ times times yɛ kɔmi ayi cost a cocoa boɔ no wɔn de bag baako bi akɔ akɔgyina 1308 Ghana cedis no. Na abusuafoɔ wie yi a ɛna yɛwura Sammy Gyamfi a ɔno nso so hwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma ɛhɛ dwɔbɔdwɔɔ ɛyɛ zu ɛyɛ za NDC amanyɔkuo no ɛso so ɛyɛ ne so ɔmo deɛ ɔmo NDC ne ɔmo ka na ɔmo ka sɛ sɛ ɔhwɛ adwama nso paa baabi a kookoo bu ahwiri akɔ akɔgyina a na nka ɔsɛ nka aban aboro so koraa no kookoo bag no na ɔsɛ nkɔde kɔgyina bɛyɛ 20 million ɛyɛ 2000 Ghana cedis anaasɛ nka bi a ɛbɛyɛ 2500 Ghana cedis na sɛ 3000 ɛyi 1300 ne adeade a aban sɛ yɛmmɔgye ne so na wayɛ ne obi nyɛ bi da no deɛ wɔn NDC amanyɔkuo no ɛkyerɛ sɛ setele NPP aban bu a ɛna wɔbu kokoo akuafoɔ kuo mu. The CEO of Cocoa Board that, hey, you're wrong. This cocoa you're talking about, cocoa for the 2023-2024 cocoa season, we sold it last year. He called into the show and said they sold the cocoa for 2023-2024 last year. So they used the international market price at the time, which was last year. And he mentioned 2,200, which eventually, with the price differential, went up to 2,600. I said, look here. President Mahama also did a post and said, this cannot be true. You've ripped off farmers. Then the same chief executive officer issues a statement. And this time around, he doesn't say that they have sold the entire cocoa for the 2023-2024 cocoa season last year. Now he says that they've sold parts. The part they've sold last year, he doesn't tell us. Okay. The part which is yet to be sold, he doesn't tell us. So this is what he says. He says that you are fully aware that Ghana, he's talking to President Mahama with disdain and contempt. He says you are fully aware that Ghana's cocoa beans is mostly sold forward. Mostly. Now he doesn't say it is sold forward, but mostly. Adjectives are coming in. This means that the 2023-2024 cocoa season was sold between October 2022 and March 2023 at international prices ranging between 2,200 per ton and 2,400. Abusuafoɔ yɛwura Sammy Gyamfi ɛsoso ne amansa di nkɔmmɔ ma NDC amanyɔkuo no nti sɛ manso a aba kookoo boɔ no ho ne aban ɛde gyeɛ ne aban ɛbɛgyina soɔ ɛde ato afiri kwaku akuafoɔ no hɔnom no ɛno ana ɛtoa so no. Abusuafoɔ yɛne deɛ akyi de bɛfira to biara no yɛmfa nkame mu. Dɔnkoma no ba no dani Dr. Cassiel Ato Forson nso aka sɛ kyerɛ sɛ Nyame anim ni mampanyin no adɔ wɔ ne NPP aban wɔn ne Ghanafoɔ titiri ne koko akuafoɔ ɛne nie koraa na wɔbisa sɛ nyambia no sɛ aban de sika daadaa o na wakwan a wɔnam so kɔpɛ sika ɛsɛ kwan no nya a na kyɛ sɛ aban no wayɛ ne yie no wɔsɛ wɔnyɛ hwee. Wɔne Ghanafoɔ bi a wɔnom wɔ dadeɛ so aba yɛ no wɔ Stephen North ɛna ɛdi nkɔmmɔ a na wɔkyerɛ mu sɛ ɛkookoo ntumu no aban no de aba no wɔnyɛ hwee mfa mmoa a ɛsiane sɛ kookoo no koraa no ɛkwan a akuafoɔ fa so a wɔn kɔkɔ te kookoo ne nyinaa da nyɛ wɔn akwan nyinaa porɔporɔ yɛ ɛwɔ sɛ nkamanpanyin na ato wɔtwe n'ani de kɔhwɛ nanso wɔn sɛ akɛto ne borɔ ama ato abanti na ɔboɔ pa a wɔahyɛ da ato kookoo boɔ sɛnea ɛbɛyɛ na kookoo akuafoɔ ɛbɛhu ne mmɔbɔ. to 2016, the farm gate price per bag of cocoa should be nothing less than 2,500 Ghana cedis. If you are to add the premium, in other words, the bonuses that we would have given to the cocoa farmer, the farm gate price per bag should have been 2,800 Ghana cedis. So our calculation point is that every bag sold by the cocoa farmer, the government has shortchanged the cocoa farmer a minimum of 1,500 Ghana cedis. In other words, the cocoa farmer will interpret that 15 million Ghana cedis. So on average, if a cocoa farmer sells 10 bags, 1,500 times 10, in order Abusua wei yɛ Minority Leader a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie Dɔkta Cassiel Ato Forson. Abusuafoɔ. Na yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu, yɛmfiri ɛyɛ kookoo kookoo yi, kookoo boɔ no ho ɛne wei si aban abu akuafoɔ, wei nso sɛ ahen na akuafoɔ no ɔmo hu bi da, adeɛ ebi nsi da na wɔn ahuo no, sɛ kookoo bag paa na ne boɔ yɛ 800 Ghana cedis na aban a kyɛ sɛ wɔn amfa nkɔ ara sɛ 1003 deɛ kookoo akuafoɔ no kyɛ sɛ wɔn abrabɔ ɛ wei wɔn hu bi da, kyɛ sɛ ho mansoa na ɛkɔ so no. Yɛmfiri mu na yɛmfa mo nkɔ awerɛhosɛm bi a nkɛnnɛ ɛresie ɛwɔ Nkrapompene mantam mu, Ablema abɔnten so Ɛwɔ Ayawaso, Ga North abatoɔ mpɛsoa so, Nkrapompene mantam. Abusua, owura yi a yɛakyekyere no a wɔsi hɔ nom yi ne sɛ, yɛse wayɛ ne ho sɛ ɔyɛ dwomtoni, ɛtɔ da so so a na wayɛ ne ho sɛ oo, ɔyɛ sɔfo a ɔreka nyamesɛm a, na wohwɛ ne su ne ne yɛbea a ɔde nanam Blema mpɔtam hɔ nom no a, ɔyɛ akɔ akɔyɛ alatani ara ne sa. Na wɔn a wɔn deɛ kɔbaeɛ, nkwadaa bi wɔ ne mfikyire hɔ nom baabi redi agorɔ a, nkwadaa no redi agorɔ no, Yɛse akwadaa baako yɛfrɛ no Ɔhemaa ɛna ɔfrɛ akwadaa no sɛ bra ɛna ɔyii 50 pesewas ne coins yi bi ɛna ɔde maa akwadaa no. Ɔde maa akwadaa no a ɛna nkwadaa no a aka a wɔn gu hɔ nom no teatea mu sɛ ah papa yi na ɔfiri he a prɛko pɛ wafrɛ Ɔhemaa no ama no sika yi ɛna wɔn kɔ bɔɔ Ɔhemaa no ne maame amaneɛ sɛ maame Maafie ei wo ba no ɛna ɔwɔ bi ama no sika no sɛ wantutu amirika ankɔ a Ebia na ɔde no redwane. Ɛhɔ ara na agya baatan a ne nsono mu reteɛ, kyerɛ sɛ, ne yam hyehye noɔ, ɔnhu deɛ ɔreyɛ ne ho hyɛ aseɛ, ɛna korɔmfoɔ oo, korɔmfoɔ oo, korɔmfoɔ oo, ɛna dɔm pue hɔnom saa. Nti owura no deɛ saa berɛ no deɛ na ato ɔno ne ne Nyankopɔn sɛ ne Nyankopɔn bɛbam na waba abɛgye noɔ. Nti maame Maafie team, korɔmfoɔ oo, korɔmfoɔ oo, korɔmfoɔ oo, korɔmfoɔ oo no, ɛna dɔm bɛto hyɛ owura no so a ɛka dɛ. Ɛkaa dɛ nkɔmu sii n'aboɔ sɛ Stephen kum no wɔ Blema abɔnten so. Na abusuafoɔ yi ani ka nkɔtie Maame Maafia no a ne ba ne ɔhemaa no a owura no kɔyii 50 pesewas de maa no no a nkwadaa no aka teaam sɛ owura no pɛ sɛ ɔwia akwadaa no de kɔ a maame no teaam korɔmfoɔ korɔmfoɔ a nka ɔmba abɛsi n'aboɔ de aku no no. Yɛntie Maafia sɛnea osi kyɛɛ ne nsɛm mu de fae. Eh, yɛfrɛ no sɛ me ba no epie abɔnten na ɔkita one cedi nti ɔkita one cedi yɛpie na eh, man no eh, akwadaa yi kaa sɛ obi ama no 50 pesos nti yɛkɔhwɛ yɛ no na ɛyɛ man no nti ah me kora na menim sɛ ɛyɛ man no ɛna guy boy baako so ka ɔna ɔse oh eh, na eh, yɛfrɛ no sɛ wama ɔhema so 50 pesos na nti ɛma akwadaa no kaa sɛ ɔbɛkɔ dada ɔbɛkɔ dada ɔbɛkɔ dada ɛna ɛsɛ ɔkye akwadaa no sɛ ɔma ɔmo nka sɛ Wama no 50 pesos nti baako no deɛ na ɔbɔ ne bo so ɛna wakata akwadaa no ani dedeenden nti ehu yɛ asɛ wei deɛ waba fie a ɔrebɔ baako no ani so. Akwadaa no me deɛ menim deɛ ɔsɛ ɔde akwadaa no kɔ akɔyɛ yɛ deɛ yɛnim deɛ ɔsɛ ɔkɔ akɔyɛ nti yɛdi n'akyi na yɛpae no korɔmfoɔ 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 yɛdi n'akyi a yɛpae no korɔmfoɔ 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 sɛ yɛhu no sɛ yɛdi n'akyi de baa ha yi me menim baabi a ɔte me menim baabi a ɔte. Susu sɛ nka ɔwia abɔfra no. Polisifoɔ gu ase a wɔn sɛ wɔn ba bɛfa no. Wɔn afrɛ phone na wɔn frɛ ne papa wɔ so. Wɔn gyere phone na wɔn frɛ ne papa wɔ so. Phone wɔ aba bɛ mu sɛ wɔn ahu no ada. Yɛfrɛ no ɛɛ Mafia. Abusuafoɔ nti wei yɛ Mafia mm Mafia na na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu de kyerɛ yɛn no. Wei yɛ yɛn nua Kojo Bafo a ɔto yɛn nkra firi Nkrapompene mantam mu ɛna ɛna anɔpa yi Yɛse anɔpa yi bɛyɛ nonsia, nonsia mpaa mu hɔ nom na saa awerɛhosɛm yi sii a ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛfaa kwan mu na ɔkɔfaa afikyire kakra bi a nka owura yi ka ɔmu sii naboɔ sɛ Stephen. Na Kwadwo Baafoɔ amma no anso a, ɛno akyire saa alatani yi a agya nka ɔmu si naboɔ aku no a posifoɔ tutu amirika baa hɔ nom ba bɛgyee no no, ɔno nso so kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu kakra de kyerɛɛ kuw bafoɔ. You can call me crazy, but The truth is one. Jesus Christ is the savior. Now, Jesus Christ, most of the time, so The truth is one. Religion is division, but then do not condemn anybody's religion. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ alatani no na na ɔgu fam hɔnom no a ne nsa hyɛ ne damirefa mu saa no a afei deɛ ato no ne akekaakeka ne sɛ wɔn kyee noɔ no na na ɛyɛ afa ne tiri mu o sɛ deɛ ade na na ɛreba ne so o ɛna na agya abusua na ato no ne akekaakeka akekaakeka so no sɛ sɛ wonnye ne gyidie nni a ɛyɛ nyinaa Yesu korɔ no a Nyankopɔn korɔ no a kyerɛ sɛ nsɛm no akɔ akɔyɛ pii. Abusuafoɔ yɛn nteteɛ ne sɛ asɛm yi akɔ akɔdi Pokuase Divisional Police Command no wɔn nsam a owura no wɔn ama no so de no akɔ akɔpie police station hɔ nom. Ɔb maame no a na nka ɔrefa ne ba no akɔ ne maame no ne n'abusuafoɔ nyinaa nso so no reboa polisifoɔ no wɔ wɔn nhwehwɛmu a wɔreyɛ. Abusuafoɔ yɛn nua Kojo Baafoɔ redi asɛm yi akyi. Deɛ ɛbɛfiri ato biara no yɛmfa nkame mo. Ɛyɛ sciatica yadeɛ abusua na ɛha wo a, ɛno ara ne 21st Clinic yɛsefoɔ ani kyerɛ hɔ nom, wɔn nko ara na abene mu yɛ a wɔbɛtumi ahwɛ wo. Wɔwɔ mfidie a wɔn asoɔ yɛ a wɔtumi de yɛ nhwehwɛmu no wie akyire na sɛ woasɔ wɔn massage a wode ka ho a wɔn san di ho dwuma paa. Kumasi ɛhwɛ overseas wɔ bɛn Alpha Radio Obuasi Council Quarters Ɛrekɔ junction hɔnom a, Nkranso Dɔme Market wɔ hɔ, Sunyani Nkoranza Techiman 0249 311 311 ɛna 0540 311 311. Doctor Abey ɛwɔ Tanoso Apatapa new site hɔ. Woduru a bisa sɛ worepɛ maame no a wɔyɛ abibiduro kann ma nkorɔfoɔ ho tɔ wɔnom no. Woduru hɔnom a abusua obiara bɛkyerɛ wo n'akyiri akwan nyɛ yera kwan koraa. Wɔse sickle cell yɛ yadeɛ na ɛha wo anaasɛ mpo barima no w'adeɛ no mu ayɛ mmerɛ wopɛ sɛ ɔpagyam kakra, fibroid yadeɛ ne yadeɛ nkaeɛ fa kɔdan no wate. Tano so Apatrapa new site 0243 345 392 0243 345 392 Yɛnkɔ Tabitha clinic hɔnom na yɛnkɔgye ayarehwɛ. Wɔse nipa no awu awie koraa a Yesu se ɔbɛsan so asɔre biom o. Nyame adom so ho bɛsan so atɔ wate. Tabitha deɛ abusua wukuada biaa wɔyi de si hɔnom. Asikyire yadeɛ ne prostate yadeɛ no wɔhwɛ di ho dwuma titiriw ne wɔnom a wɔn maa hɔnom da no. Ɛno akyi no wo liver no ho aka, kidney, anaasɛ mpo woakɔ akɔte no mu nsa yadeɛ bi a Tabitha clinic bɛhwɛ wo paa. Wei yɛ abibiduro kann na ɔde asa yadeɛ. Kumasi a ɔwɔ Sofla alignment afei nso wokɔ Nkran a Madina Firestone footbridge hɔ nom ɔwɔ hɔ ɛna Tarkwa, Takoradi ɛne Sunyani. 0260 196219, 0260 196219 ɛna 0202 347 647. Yɛgyina wei so ne yɛato nkrataw, yɛba a ne aka akyire ɛna ɛdɔɔso. Sesie a Ghana ha deɛ wopɛ internet papa paa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed deɛ a, ɛyɛ Cloud Ghana Internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa wo internet no tom a sɛ ɛda mu ara ni. Ɛntete nkɔ, na ne speed no nso deɛ wonhuu ne sɛso da. Sɛ adwumam, efie, anaa baabi a wohia internet biara deɛ, ɛno ara ne Cloud Ghana Internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wowɔ deɛ a, wonni haw koraa. Cloud Ghana nko ara na Ghana ha ɔprovide internet connectivity a ɛntwetwe ne mu ntwitwa nsi. Ɛdam sei smooth, deɛ wode yɛ biara, ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo. Sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks, ɛne web hosting deɛ, Cloud Ghana Internet Service nko ara na ɛndi wo hwam. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ o, Cloud Ghana twa wo tom a sɛ woda mu ara ni. Speed no deɛ, ɛso nni sɛso. Ɛso bi mbaa Ghana ha da. Sɛ mpo wonya haw biara a, yɛ provide 24 hour support de ma wo. Yɛn mmeranteɛ no, wofrɛ yɛn a ne yɛduru hɔ dadaada. Ɔhaw biara sɛnea ɛteɛ biara, yɛasɔ ano de ama wo. Woatumi akɔ so de internet no adi dwumadie bi a woredi biara. Wopɛ yɛn kyerɛ kwan a, Top High, opposite Love FM, yɛne Kwama Rural Bank na ɛwɔ dan baako mu. Frɛ Mister Internet wɔ 0202 699 110 anaa 0244 60 1933. Wobɛtumi nso asɛnde yɛn mail wɔ support at cloudghana dot com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Ae, Onyame gya no bɛsɔ. Ɔman. Ɔmanhene Yaw Adu Boakye, Onyame akoa yɛ awieɛ bere wɔde tumi ahyɛ n'anum. Wɔfrɛ Food for Thought adehyeɛ nyinaa ɛne ankorankora bi a ɔhaw da ne so sɛ September yi Liberty Conference ɛbɛba so na ɛbɛba so wɔ Maranatha Evangelistic Ministries, Kumasi Adu, Harper Road. Asɛm a yɛrekasa ho no yɛyi firi Asomafosɛm eti 28 kyekyɛmu mmienu ɛkɔpem mmiɛnsa, Acts chapter 28 verse 2 to 3. Hyɛ no nsow sɛ wei yɛ Burning of Arrows Part 2, anɔpa nnɔnsia pɛpɛpɛpɛ kɔpem bere a Honhom Kronkron begyaa yɛn. Ɛyɛ da Memene, 30th September, Kumasi Adum, Harper Road. Adwomtofo a yɛde dwom toɔ bɛgye dwumadie yi apaapaapa, Minister Seth Acheampong, yɛn maame Mabel Ɔkyere, aha yɛ kwan, ɛne Resident Worshipper Minister Kwame Gyedu wɔbɛto dwom agye dwumadie yi apaapaapa. Ɛntra fie, sɛ ɔhaw bi da wo so, amaneɛ bi da wo so, ɔdaa nna bi da wo so a, awieɛ berɛ, Onyame de tumi ama ne boi Ɔmanhene Yaw Adu Boakye, na saa da no ɔbronsam nso ɔpɛ na ɔbɛnya paa, ɛsiane sɛ Onyankopɔn a Agya Abraham huu n'akyirikyiri na ɔtoo ne din tete kwafra mmoa no, Ɔkwaduro Kwadu Mampa, kankane a ɔda ne sesebɔ, wɔbɛyɛ adwuma, na Nyame mma de ahofadie bɛkɔ yɛ fie. Bra! Liberty Conference September edition Oh glory hallelujah. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔn agye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn regye international awards ahodoɔ, wɔn regye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔn bue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ, frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic, wɔn yɛ sciatica expert. Woatɔ ɔdɔ mu anaa afei na worehwehwɛ ɔdɔ? Oh, me dɔfo pa, ntawantawa bi wɔ wo ne wo dɔfo ntam anaa? Oh, ɔdɔ, sɔ me mu. Ɔdɔ, sɔ me mu. Oh, gyae. Sɛ wonim sɛ medɔ wo paa. Dwumadie yi ba w'akwan mu Yawada anadwo biara ɛfiri nondu de kɔsi dumienu ɛwɔ Sompa 93.1 FM. Kae sɛ, ɛyɛ ɔdɔ sɔ me mu. Sompa, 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 sompa. Abusua yɛda mo ase sɛ moatwɛn yɛn ama yɛakɔ asan so aba biom. Na yɛkɔ Offinso South mansin mu, ɛno wɔ Asante mantam mu ɛyɛ yi. Yɛwɔ kuro bi a yɛfrɛ no sɛ Aputosu anaa Aboamamboa, ahaa, Aputosu abusua ɛhɔ na yɛaduru yi. Bɛyɛ sɛ mfinhyia nnan de keka kɔ ne num so nie, nsuo ho akɔ atwe wɔ kuro no so paa. Wɔmanfoɔ nom tumi twa asuo kɔ ɛyɛ kuro yi a ɛtoatoa so ansa na nsuo no koraa no Wɔbɛnya bi a, wɔanya bi. Ebi nso koraa mpo wɔnom nsutene na ɛyɛ a na mpɛn pii no ara no wɔnom nom. Enti sɛ ɛduru pɛ berɛ saa no a, ahokyerɛ pii na ɛde ba ɔmanfoɔ no so. Ɛnam so ama Nyankoropɔn Tweaduampɔn yi wɔka wɔbaa panyini bi akoma, Mrs Grace Antwi, wɔno na Ibi Grace Zion International Palace School wɔda ano ama ɛnnɛ yi no wakɔ akɔyɛ bɔɔhoo kakraka de ama adehyeɛ no mu ɛfiri nnɛ de korɔ ɛno na wɔn de ba bɛdi dwuma. Ɛno na ɔbapa Grace yi kyerɛ sɛ Nyame anim nie ɛduru mmerɛ bi no ɔhu sɛ ne kuro reteetee ne manfoɔ haaha yi a ayɛ a na ɛyɛ ne ya ɛwom wɔnni bi deɛ nanso mpanyinfoɔ sɛ wɔn asene ne hwee koraa na ɔposa ne nsam enti deɛ ɔno nso wɔ ne sɛ ɔbɛtumi ayɛ bɔɔhoo no ɔde aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne manfoɔ ɛduru pɛ berɛ mu a nsuo a ne mpɛn pii no ara kɔ atwee no afe wei deɛ ɛnkɔ nkɔyɛ saa bio. Na mepɛ sɛ metu me nuanom a wɔwɔ ha fo no sɛ, education is the key to success. Mese dɛn? Education is the key to success. Ɛnnɛ na wowɔ ha sei, mema wo ten years to come a, wonni ha sei. Nti mɛsrɛ sɛ wobɛyere wo ho ayɛ dɛn? Asua adeɛ. Yere wo ho sua adeɛ. Na woyere wo ho sua adeɛ a, deɛ mayɛ yi, wobɛyɛ deɛ ɛkyɛn so. Mɛsrɛ m'awofoɔ no nso sɛ, ɛwɔ mu sɛ sɛbi ha yɛ akuraase, but ɛno nkyerɛ sɛ akwadaa no ɔnsua adeɛ. Sɛ teachers foɔ bisa ebia they need resource a, mɛsrɛ sɛ mo ho so a mom provide mma wɔn. Yɛka need resource a, ɛyɛ dɛn? Books, pen, pencils, ɛna ebia wɔn bags a wɔde bɛba school. Sɛ akwadaa nni saa ade no a, ɔntumi nsua adeɛ. Ɛno akyi no, Headmaster a yɛ ɔno da Ɔfenso Aputosu MA Primary School, Yɛwura Akinlu Kwame Pascal, ɔno nso so kasae. Wɔ mu yɛ pavilion a yɛasi yi, nka ɛwɔ sɛ nka yɛto block na nka ɛgu fam ha sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwadaa hyɛ ataadeɛ ba a ne ho nyɛ fi. Ɛna tikyani nso sɛ ɔkyerɛ adeɛ a ɔnhu wɔ the next class ɛntwe n'adwene nyɛ dɛn ɛnkɔ so. Deɛ ɛtɔ so biom, nsuo yi na ɛnni hɔ yi na ɛma Yɛ contact hours a yɛne nkwadaa no sua adeɛ wɔ akyiri kakra because akwadaa tikyani bɛhia nsuo, nkwadaa nso bɛhia nsuo a wɔbɛnom. Ɛna wohwɛ ɛkwan a nkwadaa no fa so kɔ a na yɛ yam koraa hyehyeɛ because aboboyaafoɔ nam so, wɔn akyekyere nnua, ɛɛ this okadafoɔ yi nam so. Nti wosoma akwadaa koraa na wo yam koraa te a na wo yam hyehye wo. Nti nsuo no a aba no deɛ ade nhyira. ne adom na ɛde aba wɔ sukuu mu ha. Ɛɛ kuro no a wɔabɔ wɔn toilet wɔ hɔ. Ɛhɔ na ɛyɛ a na nkwadaa no kɔ a wɔkɔ toilet. Aha, nti akwadaa no kɔ koraa ɛduru baabi a ɔtumi firi toilet no kɔ fie ɔnsan mma bio. Ne nyinaa nso ɛmmoa ma adesua ntumi. Ɛna akwadaa no rekɔ toilet nso a wontumi nsɔre nso nni n'akyi. Ɛno deɛ afe biara wɔgye data fa sukuu biara ho. Nti yɛde fa Municipal District Directorate ma District Assembly foɔ yɛde mo ɛyɛ data na ɛyɛ a wɔn gye. Abusua Kotoso MA Primary School Headmaster yi a wɔda no Yɛwura Akanlu Kwame Pascal na yɛtee ne nkɛn na Sowes wɔnom nkyɛn na yɛkɔgye ayaresa. Stroke yadeɛ, abusua yadeɛ no ayɛ wo so kɔ da na wo busuani bi ɔhu sɛ wɔkyea, kyea na wɔkyea, wɔkɔ ne nifa so, wɔkɔ ne benkum so, fa kɔ so wɔ sɛ wɔte na wɔnom nhwɛ mfa mma wo. Yadeɛ bi te sɛ fibroid yadeɛ, low sperm count, anaasɛ bɛɛma w'adeɛ no ntumi nsɔre nnyina so yie, hepatitis yadeɛ, typhoid, Sowes Herbal Clinic bɛhwɛ wo na wadi ho dwuma. Ohwim School Junction ɛna Barekɛse nso wɔnom wɔ hɔ, 0243 282629 Three Herbal Centre, Wɔde Three Coco Capsules, kooko master aduro papa paa. Wo sisi no ɛyɛ kooko, ɛno akyi no koraa no wontumi nnya anan yie a ne nyina da. Kooko maseta aduro no ɛretu aseɛ ama ho atɔ wo. Abusua yɛnkɔ kɔ Nak Herbal, Adane Herbal, Misty Herbal, Epidank, wo nsa bɛka bi na woatɔ. 0546 107 107, 0546 107 107, ɛyɛ cloud internet. Internet papa ɛɛboa wo ama wo project work no woatumi ayɛ. Wi-Fi ɛna wopɛ sɛ wɔbɛyɛ bi de ma wo a, ne nyinaa wɔba abɛ connect connect nneɛma de ama wo. Afei CCTV camera installation, wopɛ sɛ wɔbɛ install bi de ma wo nso so a, akwanya da hɔ paa. Yɛwɔ Top High, yɛne Love FM ɛna ɛdi nhwɛanimu. Abronsan no a Kumawu Rural Bank wɔ mu no, saa dan korɔ no ara mu na abɛhu yɛn. Frɛ yɛn 0202 699 110. 0202 699 110 anaasɛ 0244 601 933. Abusuafoɔ yɛgyina wei so na awia yi nsɛm a ɛboaboa ano de bɛsɔ mo no yɛde mo asi ha na yɛasɔre ama sompa nkɔmmɔ abɛtoa so. Me din de Nana Yaw Boamah Libya Boga Wiamene. Akosua Agyewakɔdeɛ Boateng. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔn rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer,